Hima. I catch Ramisa Shuma Mashum no. Enti, what did I say? Akona, Ebeman and Akusa, Nanakosa, Edia, what the men so. Maya Medi Major. Enti, a Mamina who to Swabi, and Walker, and Wakonyano. Nanam Sabin Pradiasa. Mema Amiacha say, Hima, dear dance, say. My book, I look at Trust and Him, Emma Santa Hima Frano. Episode say. Aya say wa ba konwanu ho kan ama wo say ma ba konwanu ho eka ye bopini abusua kwa abusua ho no mokokwaje mu nkyire mu abusua ma ye nyante say ya say wa o kan tam no enye wono nko a se bimpreduasa ene be pre akonya no wono mo akonya be da ho no mo di dwatoa e ba se nko mo pedenya ase man hema akonya na di no o mo ye di pensia ena wono ma bloggers e wo abe fontentaso a ade se bimpreduasa ye na akosa yi adomotoso miensa denya ase man hene akwa akosi abe fontentaso ejam na di na nemu ye fom se waje sika bi afri ya say wa ho no ena ode akonya no akwakoma atani ma no enye saa na tie ka sebi emkrofo twe ne srani abasa wa be fontenta no se agi sika bi no enye saa na tie akonya ba beto wa ye ko dwatoa so so ye nyina nim se ye nkwa ne nsapan ade na eje ne wontena wa be fontenta no so denya ase yesi hima honom entam apiem ne koba ne sen tiemu ai on the 30th of December ene ye nana akosa yi adomotosom yensa ekosuan kire denya ase man ne nyina na before se nana ekwa akosuan no na ohima no wo ho sa abre no na eye sebi mpreduasa nana educhumwa boni anotosom yensa ema ntem bebe piem achiase edihibusua a wo so edi geniase akonya no eba beka se ye nana educhumwa boni anotosom yensa ana sa abre no edenya ase man hima wadi akonya ne mfinhia aduasa enum no kwanya de hye ema ye nana so edibo so ebipie mu okotoko henanim eye ehini me bosum ne da na toso eye edunan ena Santama Traditional Council tena se a ye ro ye nana educhumwa boni anotosom yensa ena sempabo a itu no se denya ase hema akonya no eda mpan na akwa se ye ba be si denya ase se bimpreduasa hema no akonya na ema akonya no ye nana akosa yadom ono nsusu sa akosan ye ede kire kotoko hene ewo eye manhia kotoko fiem ye opepon bosome no afia mpimi no ene aduonu enum 2025 January 14th ene nana akosa yadom otoso me nsa kosan kire kotoko hene se denya ase man hene afedi ye wo hene aba wo hene se wo pene maame na wei ena se bimpreduasa wo hene akwakoyi ni maame aba dehye ba akoto so ede entam aba be boso entam no hwan ne kaye yenko ni yenko hwe video ne mra sesi aye ba ya hwetwe ho nkomo no tu fo ntankese e tankese se na na mada roma me maame ache ma Aya me maame ache ase hema catch Ramisa Shuma Mashum no. Enti, what did I say? Akona, Ebeman and Akusa, Nanakosa, Edia, what the men so. Maya Medi Major. Enti, a Mamina who to Swabi, and Walker, and Wakonano. Nanam Sabin Pradiasa, Mema Amiacha say him, dear dance, say, my book, I look at Trust and him, Emma Santa Hima Frano. Episode say. Aya ya se wa ba konya no ho kan ama wo se ma ba konya no ho eka abusua enti video kwakọ hwe bai eye sebin preduasa dehia ye yi no eye atanima se denya ase man hema ye na akosa yi adom ka wayi ne se ne maame eyi nu na eye abaya ye friend ya se wa enso so ede entam ebebe pie so se wono na abusua agi ni tum se nka akonya no de be ma wo wono na aboka wa akonya no ho wono na sebi akonya ne be da honom eye sebin preduasa on the 14th of October ye 2 ye nana educhumwa boni anotoso miensa denya se man hima dada no ifiri sa adina ne nyina bepem ne ya se wase wono na abra akonya no na mokwa akope akonya na ba beda wo ne ye ba besi akonya ne dia mo sa de akwa akoma obi foforo na oka entam ene ma miensa pe na me ba betena ha no na ya bobo hu eye 1 entam a ya se wa kan ye 2 ya se wa na amu ena 3 ena eka ya se wase so waye dai wabo
yase wa entam ye fa ntam dia yase wa kan tam se bimpreduasa wono na aba akonya no ho kai wo senkedi akonya ne ma ho enti ye kokoyi atanima se bimpreduasa wono abusua enye adwen enti wo sere yewura na se tu kotokohene entam epiemu ewo honom na entam kase so de se bimpreduasa ye de prade wo anya ehwerew na so hye no so se entam ne nyina no ba bi ekowie ewo yewura na se tu kotokohene eboni dia ne apagya yemu kakra wono na ye ntam ne nyina ewura enti se ntam no ebe ye ntam hu no se yewura be ne den ne nyina ntam ne nyina akokowie yewura na se ntam ne de mekwaku mentena hanom enka ntam no mu asem de toso mienu yasewa se wono na aba akonya ye denya ase manhema akonya no ma akonya no wabɔ ho kai wo senkede akonya no ye den ema no hye ne nso ye bopini abusua kwa abusua ho no mokɔkɔgye mu nkyiremu no abusua ma ye nyante se yasewa oka ntam no enye wono nko a se bimpreduasa ene be pre akonya no wono mu akonya be da ho no mo di dwatoa eba se nko mo pɛ denya ase manhema akonya na di no omo ye nipa nsia a yasewa ka nipa nsia no ho bi enti se yekoyi ata anima sebi impreduasa eya de shibusua nsia na omo baaye no emu baako ene na akosa yi adom ye denya ase manhene a wotoso miensa wahye se wono ena nananom aso no daye senka omo emfa no emra no medi denya ase manhema akonya enti nya yase wankwa ne koye enipa nsia ne koye ena ye na akosa yi adom se eye ata anima ena nananom aso no daye se omfa ne mra se denya ase manhema enti hye no so se yase wa enye wono nko a ene kokopre akonya ne de toso miensa eye eka ya se wa se wabo eno na aba beda ho no ma be fontentan so nsem no ye twene sere ne abasa adenti ne ye twene nsem ne sere ne abasa ebinum bloggers bi e wo bono a ye nim bloggers no hu wo mo se bimpreduasa mo username TikTok Facebook ne de keka ho de ukọ ho no me ka akwa yes ye na denya ase manhene e na agisika esanse abaya ya se wa kasa wo se wa boka wa akonya no ho enti nipa ni binum ne se bimpreduasa abe fontentan so de ukọ so bebrebe ka na ye kasa ye na agisika bi e free ya se wa ho no wamfa akonya na ma no enye saa enete yakọ abusuafo yense Edumasa TV yenye bosirimuka asem ni sia ye bopini mpanifo kokohwehwemu ne na achiase ehema amwam achiase wono mo so adehie no ene didenya ase akonya no ye bopini nananom ama ya tiase ye sebi akonya eda ho no ma ya adehie busua no se yemfa bibi we nyamfato ho wo maame na maame ni firimu na se bimpreduasa ye beye maame na yie na wo maame nua bi de takusempo bi ba beboa na afei ekoba se ye ba be pede obedi o maame ade a eye den a wono mu adi sika kakra boa ye yie ni wono ma de se bi nsuo wono ma de nsa wono ma ye aduane beboa nyina be kasa omo do omo ho ahye mu bi ade aboa yie no nti yemfa se bi wo maame kura wa firimu no na didie ho na we no yemfa ma wono no mum enye saa na denya ase de no so etia na saa pepepe enetie we no eye se akonya babeda ho no ma ye nyina enim se ye kodwaatoa ewo ho mede mampon de ye mfato ho abra ye na sante mampon hema ye na jakuma dufi be ka se mampon akonya babeto de hye nyina no mo ye nwotwe adehye busua ase bibreto abusua wo mampon ye nwotwe saa na denya ase se de omo ye ba akopɛ nanso adehye e bae no omo ye nsia eka ya se wase wabɔ no eye se bimpreduasa ade ba beto ne so obi a pribia eye den ye bibi wo fie se ye nhyiamu bi ye bodwa bi no bo nso mo de omo ho hyem sanse wo se wo ye bibi ana wo de wo mu hye bibi a ebe ni mu sa abren se de be ya akonya ne beda wona wo ba ho ebe hu sampa de hye wie nso so wono nso so aboa na wasom enso so wo se de akonya ne ma no nanso ye na akosa yi adom kasa ne se mutie ni kasa yi wo se eye atani ma na nananom aso ne da ye nipa nsia ne bae nananom aso ne dae de wono ene wo sese bimpreduasa ode ne ba ena wono ma bloggers wo abe fontentaso a ade se bimpreduasa ye na akosa yi adomotoso miensa denya ase manhene akwakosi abe fontentaso ejam ne de nanimu ye fom se waje sika bi afiri ya se wa ho no ena ode akonya no akwakoma atani ma no enye saa ne tie medical ka cho se ne ye na achiase amwom achiase hemane nananom denya ase mpanifo yakọ mo na so mo mabuchisa wisansem ne kakra de ye de agu yasom na se si ade akwakọ wia ne se ensem no esanse yewura ntam be pie mu ntino akwakọ pie fikesiem na fikesiem so de omo nkọ ho maaya yentimi nka bibia nti gusu aye watwen ye ni gusu adi akire se denya ase akonya eye emma akonya na denya ase manhema akonya sie hu sensem ntam kokọ pie mu no sei ena na emu nkyiremu no esitie ka sebi emkrofo otwene srene abasa wa be fontentano se agisika bi nya saa na tie akonya ba beto wa ye kodwaatoa so so ye nyina nim se ye nkọ ne nsapan ye de snap okra ye dai
eka ho ekoko ho mpanifo se ma me papi me nto so akonya ba beda ho yi me esimesi ya adwoa ama mani de ho mukodwa ato ansa na wo hene sabi nka wo hene eni ho no mo a ene wo hema ho anko hema na besi hene enti wo hene wo yi wo hene ene behwem no wayi nipa nsia a ebaaye no wo beyi baako na wa be de nyase ma hema yeguso aye wa atwe yi masem no akwakopiem e wo menhia kwatokofie sanse yewura ntam eka ho bi Edumasa TV e wo YouTube Edumasa online wo Facebook ena Edumasa official TV and Edumasa TV official and so ewo TikTok follow ye subscribe ye wadwe nkyire nyina e be fa comment section wo ye ne guso a edi asem no eti kosi se ye be feed wa kosi se obenya denya ase ensem no mu enti ase ye se de won so ukopie so abe fontentan so a ankwa ye wadwe mu na midin e de eduana de hye bedi akoha e Edumasa TV yakram